Abusiafo kamya koyese wiasemo hase de yonkofo bi wo hanom se social media no de omudi enna ewo hoda na bako ene Afia Twgh ene na Tonardo ene bifa eda Afia Twgh ene na Tonardo intema se stay kra no Afia Twgh ne ba James adin abeka wa chirima chira Tonardo ene chirima chira dia abranti eye gay na chese tumu oye na ene kwene Afia Twgh nkasa na danfo allegedly say na danfo ababonti ono so den semba kwimi abetuja wochi machese kamia kwese ye ban gays mpa dia se ban Ghana memu hase wo hopa na so I say won sheda eji mo wanim enu nti se obi kra be ka che say se wo ye gay na odi tubutu kra na enye news fa magana fo enu nti se me yekosu na kebe ya kwene Afia Twgh enna na Tonardo won twa so fi say some mo kenna sheda enye news fa magana fo ansa na yebakuti abayiwe e de abawamenka wo say University Foundation and as now did you media esomo ewa attention TV so the number and 0548302985 friend no no need nkomo ifamfa woni bia janka mobrowa ene ehusia yenko nenkuti abayiwe ni musem emba me pacho sabre ye hwe e friend sen Afia Twgh so ne niema etwagui efa friend say Tonardo ensensem ya wode abeya the kwasem che say wo a ensem bebre Tonardo dia base Afia Twgh ne ba boy no James no the kwasem oye homosexual obese trumutu yibi de bi eka ho asem ehun sema ba bebre aye ka edi nti na nipa eka ho asem bebre because omunim se Afia Twgh to we won kana no ntum won kofo nsem ho Tonardo yankasa ko dia tag ne se Tonardo no so kra yedi ne turum enya asem keto a eti Tonardo no so sisi yedi ne turum dia o se me prove ma wo so ne se Afia se yedi ne turum no oba no so me ne no yedi ye turum ya nyina ene tumutu fo mienu ene ne ye wo ho nti no wo ka me dia no waka oba de no kwasem Tonardo ye ya reremu so the proof beba because Afia the tag ne se wo ye tumutu nanso minim ebia Tonardo no oye ne nima de si ompese nkofo be hunu enso so no sesi ano Afia de betu dwa se wo ye tumutu enti no wo be kire mu obi ehun se wo ye tumutu de a enya na me nso so no me be prove ama obi ehun se wo ba no so wo ye den wo ye tumutu eni bi na de se ne be ya enya wo ka me de a na wo ka oba de ka ho eti mu hwe ye nua ba Afia Twgh nso a ensem a wo be buro agu honom ene ensem a waka edu ba bi a wo ni mobo a enye yie because wo ni mobo sa wo kam ma na wo ha no wo be wie no na wo foro akọ obi foforo so na wo di obi so djuma eti what na say wo kam bia ma Afia enye yie ba efutuo na me de bebam because Afia me timi magina wo chi because me nim wo mia na me nua Twgh na Rambo mete hanom se edu ba bi a meti magina na makom bi dia ma ba edu ba bi nso Afia enkoyie wo de tag ne se wo ye tumutu no wa wonim se Tonardo wono woto we ne dressing obe dressing niam obeye no wo bi na no kan yo but obi de nani hu na se wo ye tumutu a onipa no obehu wanye bi nso a onipa no obehu o wa yire nso na one ne ti a oba abeka o girlfriend so onipa no ba abeka ho asem enkanya wo mpo na obeka na nso Afia enam se eja obesi entakofron wa na ato oni akeka nti no so ka ni bia to the sense ene oye turumutu eno na ade baaye nanso no me nua asema mpesa me kan se wo hwe friend say akolai James yasemi ya ye kan ya me fa ne se akora ne innocent ne ma me na akokan be kan akora ne innocent but ayedin asem ne kan ayedin because of Afia no ne ye ni ntino ama enkofo so entumi mfa nche no me nua ne ye na ma se nkofo ntimi njai akora na asem ne ka ba wo hwe mo ene gay me nua mo nim se me Afia ramo de me mfa ma asem nsie ade wo se me ka no me ka de to wo be support de me ka no wan support the fact no ma ka de egu wo no kwasem wo hwe fa ne sen gay ye ka gay fo asem ya ebu ene ewiase ba bia gay no koso ankofo ye ho wale omo ye ho niema ema ne me wale mema ne mema ware koso enti me hu ne se Ghana fo we enka enye news ba bia ye news ne se Tonardo be prove no ho se wono de so ye gay mpa anya ono kwa na ye gay Afia ba no so ye den ono so ye gay ni bi so
by the ba akra no life mu a akra no enye mimi Afia Rambo de me hu ni say enye news because gay de ene ebu me akasa kwa me ho Belgium kwa na me wo gay fu a me ni wo me ni omo ye nice na te say me ni omo obesi me ni omo nice pa me tu abakro akra no na no kwasem ato omo ni esun ni sun a na nya asem keto eti me no gay no me hu ni say eyade bia eye me nwanwa e bia wo be ka ho asem na nipa kro na Afia eye Afia Schwarzenegger no enti na mankofo de e ka ho asem enti me de me susu se nka munjai akra ne life enye de ema no na mo fam asem nyina nko Afia Schwarzenegger no so de mbaka afa ne obia mon kan fa no na munjai akra ne life ma no anya sa mo anhwe yi na obi ho no ma oni akukuduo no akonom aduro no ode ewu because akra no metina media no so medidi obi atemo da oni obi ankontokwada nipa again ni obetina media so no obe kontokwa medidi nkofo atem sa nipa kon de wo ye right so so do be me man style bia bi se ne wo sipe na mo no akra nde wo ye innocent or dwene no ho ne ma me na akokan be ka no eti ye be sere gede eyade bia ekoso ene de enya de foforo biem enya de bia obi ti a enwanwa enya tabu enye krom hanum se de ho advert nyina omo ye de dendende de mu odin enya asem keto a eti mesere mo se ye sere mo ye nuanom Ghana for muntwa bo akola no James na asem so obi ho no ma oni akukuduro wan hwe ye pe mu de ne ka da ko ye beda ye ntia sempa na akora akono maduro no wabu ebia na odisi mpo ebi ko ya ne maame mpo so ni mu enso ne video ya apie ne side video ya apie ebia na wantumi bo wanse akono maduro wu ne maame emra okofa papa yi o ne ware yi e friend say abrokwa mu nsensem emra na Afia hye pansa omudi hu video ba ya na omo ka ho asem no omo keka ho nsem bebre Afia Schwarzenegger ti ho ne koku aduru nti oginaye ekon sanko no fesi enumguase bia eba enti no akora ne de ebia na wantumi because esuno bia ne nakoma ono na wo no but esuno bia ne nakoma ebia na wantumi o na wakwa akodi wadi de mo ka na chi ni set video na apie no wanhwe yi anu akono maduro na ode ewu na ye beda ne entia sempa enso wo ye Ghana ni de hye wo ye de hye no eti bi nua no mesrɛ mu sɛ akola ne nja akwa ne life ma no ne maame ne de yemfɛ wo be kan ye me ma ne style bia bi ye tie ba bi na Afia Schwarzenegger be kan ya style bia epia bia yemfa ma no nanso James de megina manam megina akola ne mu no masrɛ mu sɛ munya akola ne life ma no efisa o metena ase medidi obi atemo da ono de o meka medidi obi atem ne maame na akoka be ka no nanso maka bia yesrɛ mu muntwa so kakra e ma akola no wanhwe ya ye be dan na ya nkote asem papa e ho na me alleged friend edema ko ne Afia Schwarzenegger ana ye kote ne e de e ba ye ha ana me de mo ebisi mama no hwa moniti medas